Mamo akwa baba NYANSAPO TV. NYANSAPO TV die dani den nyina ye de adesua de ne de bremo. Ena ye bekasa fa abakosam ye besua ne pa. Na me amedi dwumade mu chia me ye fe me afiata pena man. Ye nya ye nana ya de nyina e wo hase ye nana nimpon. E ba be cheche abakosam. Dani den nyina ye komenhia ye te Hiahene. Abusuafo me ebusa ye ho se Hiahene ne hwan. Ene ye nana wo hase obecheche nana. Epacho eni die mu. Me pese obobo wudi ahwe ache mahwefo amami. Media ne okofo poma chichiku. Bidin okofo poma chichiku. E ma wakwa aba. Ya eburu. Nana bibia ye komenhia ye te Hiahene. Mi mum de ana mente me ho ase. Se Hiahene ohian enya adepa. Ni aso asimu hene. Hiahene ankasa edin benya. Ade nti na ye frɛ ne sa. Me nana me da ase. Se wonya adwen ni abotre edi bisa. Hiahene ase. Ti se abakosemu no. Se bibi wo ho no wa busa uhu. Enye wo hia a ye hia ni pei na na hene no. Wo ye sante hene ba ne ho hia no. Ye ka se ne ho hia wo a na kire se eyade ye so wo. Ono ni Hiahene no. Na nana wadaruma. Abusuafo ahefo yate ne nana eka no. Osa Asante hene ne doba ne tuturu mutwa ne ho hia no. Eno nti ne ye frɛ ne Hiahene no. Nana na obetumi ama na bakosam kakra ewo Hiahene no. Betumi ama na bakosam kakra. Fisem papa owo me no. Frɛ no panyin kwadwofojo. Ofiri se abusua no. Na Hiahene busua no. Enu ofiri. Ena ode wo me. Nti wo mu abakosam no de betumi akyerem. Ama mansan nyina te se de nti a yenya Hiahene. Adaroma ani etie nana. Abusuafo obi amfa ne pen ne pipa. Na onsha se ntena se na wontie ne ye nana eba beka. Ene ye besua de o. Yiwasum ne tie me. Nana adaroma yenkoso. Yo titimire bu no. Eye Asante hene wese tutu. Na bere so na Komfo Anokye bae. Wono na obeyi asikadwa ede ma Asante man. Woso asikadwa de to Asante hene wese tutu nan so wopem so. Nan so no so de to ye. De ma Asante man a kire se asikadwa ne bo Asante man ho bae. Ya ho odene yetumi ye bibia Asante man ejina asikadwa so. Eye Komfo Anokye ne so e. De ma Asante hene se tutu. Na enu achi no ena obisa wopem so se fa wo ba ne ho hia ho mami. Fa wo ba ne ho hia ho mami. Ne ba. Na o mami ememienu sabempanyi na sabenkuma. Nti na se tutu di sabenkuma koma Komfo Anokye. Nana me bacho. Nana penino. Ne penino wo ho. So de kit nti ne obi wo ho a wase me me penyin na wase me di ade. Enso ye se ye wo hene ne penyin ti ase. Nti wo de kitwa no ne ko ye sabenkuma. Wo de koma Komfo Anokye. No bisa ne se wo ba ne ho hia wo ni. Wase me ba ne ho hia me eno no. Nti Komfo Anokye so akonya te se de wo so asikadwa no. Na wo de ma hia wo de tu Hiahene na afese wo hu hia hene. Eye sabenkuma no. O de to ne na. O de to sabenkuma ne na so se wo hu hia hene. Enu ni hia hene. Na akonya na nkasa din
ɛda so de domse domse enti Hiahene yi betena hɔ sɛ santehene ba ne hihia no ɔmfa ni ni agoro titememu no titebiremu no na ompie koraa wɔde hye yɛnka no ɛnyɛ no hwe nti wɔhyɛ dɛm Hiahene no ɛho hia wɔ hene de sɛ adwabɔ bi a hia paa wɔ hene gyi n'ani no ɛno ne wɔbɛpie na wɔaba ase na wɔba so a titememu no ne na sɛdeɛ ne sɛ wɔbɛsi mu wɔbɛba no beduru dwabɔ n'ase no na ne papa ɛsɔre na watena ne papa anan ne wodi mu pa ne wodi mu na woyi American yi American saa nneɛma wo nyina wu hu fi sɛ yenya panyin bi a wɔbɛkyerɛ sɛ saa akonnwa yi a ɛda hɔ yi na sɛdeɛ ni ana na hyɛdeɛ ni ana na mammerɛ eni yenya panyin bi nkyerɛkyerɛ saa dabi na nketete no me mani behunu bi sɛ prempe de sekan te akonnwa no so no na na kwa mechiritwie obo edwa kɛseɛ eyi esikadwa kyerɛ na me papa wɔ hɔ na me papa te wɔ nananom akonnwa ho sɛ tiame nanso ahene ma akonnwa no wo ni tiame so we bi say ahene ma akonnwa tiame wɔ ho ɛnyɛ no kore ahene ma hene ba akonnwa tiame ni ho ɛdan ni ɛna meka sɛ na amammerɛ na ɛwɔ saa nkonnwa no ho ni nyinaa yayera no ɛna yɛyɛ de yɛpɛ wɔde hyia a wɔbɛn akonnwa no ho ɛne yɛde na tena hɔ so ɔno ɔbata wɔ hene no ho na wɔyi n'ano wɔtutu ɔne na tutu anamɔn wɔakyerɛ ne nanam ntuo enti bɛɛ ni mu ana edidi na to so sɛ tiame enti bi papa no wɔ hɔ ma Hiahene sɛ ni tiame na de hyi tiame no wɔne konkonwa dan mu pese konkonwa dan nneɛma ɛwɔ hɔ nyɛ nneɛma ketewa na akɔfo obi ofiri baabi a tiame a yɛ bubɔ wɔ mu din obi a timi di obi a di tiame ma na yeye na akɔfo hɔ obi a apɛ na nsɛm di ne di tiame na wɔwura nkonwa dan mu na wɔkɔfa akonwa no ho agyapadeɛ bi a na wɔyɛ ne dɛn enti yɛpɛ wɔde hyeɛ a wɔbɛn akonwa no ho wɔno de hye tiame no wɔde wura nkonwa dan mu a kyerɛ sɛ agyapadeɛ a wɔn nkonwa no ho no wɔmfa ɛwɔ noa ne nananom agyapadeɛ enti wɔbɔ ho ban enti me papa no wɔdi Hiahene nkyɛn mu sɛ tiame ɔkɔ a wɔne wɔkyerɛ nanam ntuo ne nkasayɛ mu ne bibia nti saa bra a nana kwa mechiritwi ɛyɛ sɛ adwabɔ no na misa de so me di bi papa akyi ɛna yɛkɔ na ebra yɛ ne Hiahene kɔ no wɔnante kɛse yɛbɔ dwa koraa na wɔkɔ no a ne dom di na kyerɛ no deɛ yɛpae no a ne sɛ wɔhene ba nante brɛ wɔhene ba nante brɛ nti ne nane wɔ ntu kɔpem sɛ beduru enyume so osi mu anɔpa nɔnkron a efiri Hiahene fie hɔ ɛde ba ahemmobo ano kwanwa na omienu hia papa ne yɛbɔ mɛn ne yɛbɔ ntwini ne yɛsane mmarane wɔhene ba ne ho hia no ai na hɔ no koraa saa abere mpo deɛ ne kaa no so kɛ ntwam hɔ enti wɔkoduru hɔ pɛ ebere obeduru hɔ no na ne papa ɛsɔre na ɔno abɛtena ne papa anan na nia ne papa ɛyɛ no watoa so ɔno no wɔne hemfo a yaka abrempɔ ne amanhene no a yaka ne nyinaa ɛbɛyɛ de yɛka akyire biaa na yɛde atua konya n'ani hunu nyɛ so obi na yɛka kyerɛ ne simi hunu na kwa mkyiritwie edi adɛ kɛseɛ yi a sikadwa kyerɛ yɛ ne obi wɔ korɔ te akonnwa so wɔahu
Mimi huni. Enem papa ne nenam. Die nti a enema pii wo mitiri mu a mitimi e de ka Asante abakosem no. Ase no. Na me be me papa, na me papa so be hene. Enu nti me hunu wo mu akonwa no ho empani nsem ene ho abakosem nyina me papa ka kire me. Se bia da bi woni ho kura na ne wo fa ase no etim bebi sa me ho asema se de metumi aka akire wo mu ama emma wo mu agapade enyira. Di Hiahene no ase no ne hu hia ohene. Ebusiafo ye tsensem o na ya hu se ne Hiahene etie me na minim se Hiahene de ya hawo ne Abibirem se so ya ho kire wo yeso yi ena nana no mabo aho akonya ma ho enso sa na ase che se ye nana ye wura ne doba ne chochomucho ena ne hu hia no nti ena obo ye de sa Hiahene no edom ayema no etahwefo ye gusu ayetie nana ye nwie yo nana ebeto aso amaye eti koso adimachi nana die na ekoso bi nye na eto aso Na ne nto aso no ohene be Hiahene ye Asante hene ba ne hu hia no prekope na Asante memu nyina so akonwa Komfo Anokye eso ne soro no esikedwa ene Hiahene akonwa domse konwa Komfo Anokye eso no soro no eno pa ho a akonwa bi aye bo na saasi so ya di Hiahene akonwa ne Asante hene akonwa esikedwa eye Asante man nyina ti no no ne Komfo Anokye ne so no so nana to asoma ye na meyi masom wona na me pebi etie me ka se Hiahene no no ye Asante hene ba ne hu hia no wonko ba bia de ma wo sa akonya kurokunsu eni nkura etoatoa so wie so hwibam pasaso de koka bia ano anwonwefo kurum bia no nsie bi de bia wo eni anwonwefo ne Asantefo ne bohye ho no wo kutwae nti anwonwe hene no ye frɛ no Abibirem now say venese Abibirem anwonwe hene no na Asante hene ko achim sa oko achim sa ye ka na che se ye kon sa ne ye kon na no utusa che se ye kokon nti wo koye no ena Abibirem so be si na chi na obe fa Asante ina japade nyina na ode koye fa ni nua ba kan ho ode koye ti Asante hene firi kun mu baaye no ne chira sei fi se de japade nyina Abibirem abefa ko we mu di abobo no ani Hiahene pie baaye se obeko akwaje ne papa japade abere nampacho na wanchu wo muntamu dada na asa kane tetene de na konkon a o eno na me ka na ise se nkan hemfo na ye bedi ade no ye me yehunu bra ye nananom bra ye ansa na akonwa no beda ho na wo bedi bia ko fa nso anteme hunu ne ko ho enso de me ma me na betire so entia ankese ye so bra nananom bra ye ansa na wo nya akonwa de asi wo se akonwa we yi kuro we akonwa eye we yi akonwa ebusua we yi akonwa na obi a behunu sese nya asem ketwa enafom ekonkon a na obi a de pedi apedom obi a pedi apedikuru kese sa bi pese okokon no wadi kuro na be kan de ho yewura okoye a okoba ya na nachi aye basasa no ede na oye ogusabi na aye asem kese ama santeman fi se santeman japade nyina wabefa de ko anwanyi a na aye eyiyo
kesiye pa enti ne ba Hiahene na sori ba se obekọ na wakọkọ age opapa Japade e de abre no no pass na wo kura de wo nkọ baabi a eye de ya saa abre no na ye sabempanyi sabinkume achi ni nu obedi ade ni e fere ne pan akwadwo ono ene o kantam so obekọ akọkọ age opapa Japade aba ene o de Otumfuo baaye na ne niema ayira no ne ba no a no abedi Hiahene no sabinkuma na nemu no eye hia akonwa no so hene no no de pan akwadwo wono ne ne bire so we kwa akwadwo papa Japade aba o ma no mfa nko ene o tihwe so a pa unya edom so boa no unya ahemfu ni bi ekropon hene so kwa hene eye nkawie panyini wo mu nyina di na ti se ye koboa wo hene ba ye nya wo no nko ama no nko ti wo mu di kon nanim wo mu nam wirem wo mu nam wa ikopie ensuo mankra na da mankra nso no kakraka wo yiri fre tetetetetetete wo hunu be bia ehina wo mu fa sabre kwaya ase ehona kwa kodwe kasa e pai chiri nsuye ne se Asante hene echirase ye kofa ye kun akogye na Japade no e de aba Asante memu ha ai ehwa ne nsuye no bie na tetena na tumi e wo ho pa o nti asuye mankra no a wokache ne se Asante man kraw ne yakogye Otumfuo Japade e de abre no no nti ne de tu nsuye no so se mankra Asante man kra no na ye mankra na kwa no mu ebie no wo mu fam koye wo mu koye a wo koduru ba bia kunsu wi na ekunu ye kase kuna e ya amena kese ena eda ho na wo hunu se wo bi hwem wo bowura mu na okotwe ne de ne baaye Hiahene ne no wo kokoduro na okotwe ne de ne baaye no na eye o ebirimuro no a obewi Asante Japade ye de ekọ no ne nkofo ni bia wo mu duro ho no wo yare na wo gya no ho na wakohye ekunu no musa enti saa enipa na wo hunu no no wono na wo kyerɛkyerɛ ebirimuro na kyira kwa nyina ma wonya akwan ko to ebirimuro no odu ho no no yare wo yade ena ni wira na ode ne baaye no wontumi nante se wo mu di dwane na ekọ wontumi na ogya no ho na wo hye kunu no enti bra wo kyerɛkyerɛ na kwa ni nyina wieye no ena wo si gyina yesese gyina nanom ye madom e ma mekọ meba ekunu yi so ni mesisi mahinku mesi mahinkuru eno ni kunsu obisefo awose kura gume enti wo hene ba Hiahene na hinkuro eni kunsu ebi obedru ye na ye kire no kwan no wo hunu nipa no a wo kire ne kwan no ena o sese mekọ na nanom ma me kwan na me koduru na me ba ekunu yi so na mesi mahinkuru na mpachu na nipa na okoto no onya na yare sa na sawe ene so do no wa kire no kwan wi so be nyina wa de so we nyina yare se je ho no wo hwe wi ro do ba ye kora adwane ya de obeto wo na be yode ono wo pentuma kono kwai na bibi wo wi ase o Asante mam sa enti kunu no so no ena mpa wo koye so ekonya Otumfuo niema wo fa koye ni nyina ni nua ba ni nyina di wo bubere Otumfuo na wo mu bawieye no nda
Ninu Otumfuo ni aba no ka kyen se woni wo hene na wo na wo ne ba aka ho ye fire no wisan Jampontema Hiahene te ya no semesa akofo na ba eno fafa se mesrew wonya wo ya ba wo se de ye ntu agya me bi nkam agya esono ye mu na kotokubua o no wo se etin so kofa akora no ba enti do de ne beduru ye no na Sante hina bodwa mpanimfo na yeto party ya na mpanimfo se we afire dina ena odi ekuye no odi wisan Jampontema ne beduru ye tu beduru ye odi no kwachi a ne maame kire odi koto ne wofa akukum se ya pe no ekuya wa firi ye enu ni dina kuye firi ye na wa ahemfi anka na ne papa de ne to wisan Jampontema nti ekuye firi ye bia de wisan Jampontema efiri ye san pia wo be pie ye se ekuya wa firi ye enu na ayi dina aka ho no nti Hiahene ka kire Sante hene ne wo faase kuye firi ye enti Hiahene ka kire Otumfuo se eson emu na kotokubua enti ohene be Hiahene na benkase a wo pia ye bo ni woson ubu na kotokubua Hiahene pia bontin bia na ben se wo hene bia wo na ben a ye didi nachi ono na ben no Nana sisubiem ya nti na ben Hiahene na ben a ye bo na hemmen a ye bodi nachi di nanim di ni pie kwa adwabo kese mu no wo se wosono ubu na kotokubua wosono ubu na kotokubua kotokuo ye boto ye de ade he no wosono nya abo ye de he kotokuo wo de wosono he kotokuo mu a enye yi nti wo no wo chese ni tumi no wo tese wosono ye mu na kotokubua de mana o chemi peninsem Hiahene se wosono ye mu na kotokubua mpanimfo se so ma wi firi wukuro mu hina ben a wo yira wo adwabo ase enti me ni bere na me kwa na me te sa ben na se me ma dwene ko se ni ha na na wo se aben kura ye nti ase ye no ase ni se ye bo ne pe na ni na so wa se kire ni nyina wa ase kire ebiri ebekwa anim anu beto ye bo ase am ehunu bibia se Otumfuo ha emintia wa ha ntahra wa ha ni nyina na nti se die pa ne be ya ma sa tetene ma no asaso abie mama yesu wokura wo ye dehie pa na akonwa no bia ayira akodi baabi na wo nananom ka kire wo se de be papa ka kire mi yi American bati American ebi America ma no wo faase bi ti a wagina so sa akonwa na ayira wo de akope enso obi ono watenchani a wonnim no wo kan na hin na ye no se ne ya na ye no obeturu kwa aka se wo boade wo kan kwa me de na nananom anka amema ante eho anampa wo kwochichiri ni kura wo de ne maame no ne wonua maanum ekwotena ho a eye kurukunsu no ope nipa obehwe wo mu so se ma de hie ni wo mu ama ahwefosofo mu ni mu nhwe wo mu ma enu nti ena mekunsu eye Hiahene na henkuru bibia wo beye bia se adwabo kane no kura no ano won kwa ahemfie akwa ye hwe no wo adwabo a woni ne man ehia na ne man na woni wo mu hia no wo bekunsu na bira wo ko na meka so wonya wie so ekire ye be kire ni nyina wonya wie so wonya ampasa so wonya hwiba wonya esienchem wonya an akodie ekire na me nana ba na wo ho na kwachechire poma kurum mu nyina wonya ahenkoso ene
kuro aye kunsu na henie na so ai kuro no do so fi se wodi na konya no wo baaye no nso no wa musahwe waka kire ne papa se wodi esa wo ko ye no beebi a nam ko ye no o ma ne beebi a obetre nti o papa ka kire se beebi a wo koduru ye fa beebi a wo kon koduru ye no ne papa de ma enti nka wo hya ase wo mankra ayiha ekropon ha ekofa nka awie nyahini num nyina de fam ho saa kofa tepechi enti na ni kuro bi wo tepechi we frɛ ho mambai wo se tapahene mame ban me no enyi ban aha enti wo ban a ya eda wo ne tepahene entemu a ono won kwa tepahene di yemu de tepahene so e ma ne di yemu enti ne kuro to wo ho ni nyina besono no nanso na henkuro ni kunsu wo kuro to buru du be dunu enso kunsu na ye na henkuro kasi enti so hene ba hiahene wo kɔ na kura a kunsu ne ye de ne ko abusiafo ene yesua de papa ene ye ho hiahene na sekire o hiahene se hiahene ade bia aye ya adwene mu tantana da nana a kire yase na ade ba ko ye mede se hiahene ne mana ne kase a ide bo no koshia na bonte na wo kwa wo se osono ubu makotaku bua ne sa wo kasa de ne kire na odofo na ni beji ni trimu baye ni de osono ubu makotaku bua let us say hiahene na henie ne nya keto akola e na osono so nya aboa ye de ni sie onye kotaku aboa ye fa ne shebotom eti hiahene na ne mrane ai wo wuhia na odofo wuhia na wo de wonam na hu hiahene bia wo asane mrane wo se wo sono ubu makotaku bua na ni beje se na eno ano no ba ko wo hobi ene na ndo wankan yo eno ne de wo science wo bekwa akofa Otumfuo wo fa ase de na ba eno wo se wo de wo maami ya ba wo se Dabi eja eto akira fa teno so ya ne mrane eno so ka ho no sa dimli kasa akofa no ede ne baaye enti bra na brempo chiniye no anoma wosi so a wada nani ahwe nachi enti sei awo ho ama chidom fokuyo no o kwa ahensie na ehu chiniye bia anoma wosi so ada nani ahwe nachi a ne ho ye chidomfuo mu no anu ye frɛ no eto akira fa se wo hia hiahene na wo saka wo bo ne mrane se eto achi afa na ni beje pa che so yo bi a won kunwane dabi won kunwane chi bibia wo dachi wo kutase ne ne ma ewo ho nyina ketewa bi e fra atokoro be fa onya no ho nti se hiahene bi wo te na saase so wo ti ni koromu o beebi a wote banu bia ma wadwere nya se na de bi wo ho abenya afa no kwa won de yete se de ye to na kira obefa epin kura na de na chikro obefa na de yo abusiafo enena na amaya tempeni samakasa nana amaye hu abakosam nana yankopon hira wate oba wonyin chen bebere maye na ye nchiri maye mbe ye nkora totofri wayo dan de nyina obetini acheche ye bi abusiafo wamaya tiase se hiahene mrane ai oba wode sana ne tirimu baye ne da me se mihia hiahia me se osono ubu akotaku bua na wo kana chese wosono na ne onya boa ye de nisie kotokuom de se nyina ye nim boto osono nya boa se ye de nisie na henie ne so hiahene na henie ne so pa NYANSAPO TV ene ye de niema pa ese ya bremo eda na ase na waya ade nyankopon hira wate abusan for me amede jumadi nchiame efeme efia type na man dasene bebese hia biu
makramo